Ahenkan 93.3 FM so ebraso so my koko gana mu ensem odu ensem twafo da Roma watena kwadwo Ahenkan Kasiebo de matintim de gu enkata eso semufo panyini waso ne mu kroje de dika na di servatase waso etimu nkyeremu yesin konya awo maame akuafra akoma bata pa studios yede mu nkyeremu nyina de baba somo ewo meaya huduo biara wutie enso ede afre ensam na busuafo Adoso pa na edi Kasiebo mu tintima no ebi ene se na wabobodin wa santimantomo na no sempa ma ene se Kumasi Central Market mabusua se de meken anodin pa wo eya ensafu fro ensu emu ano ane asankafo kabom ekuo ba kwa makoko ganam ya ganshe wa achim kade achim akwati achim bodio na achim dane ne peso so ni nada se obi o pipe na ma ai wo matum de ntia no yede ba na abusuafo arawusam ani oyene kasia pa ana ato aya poemantamom ade mpuntuo beba ene wo modwene ho abusuafo wei ane ensam awodo ensam trafo adaroma wama yansa kadi mu chemu ede baba somwo bese dohwere ba ko entamu ede yesin konya kwakubu nsam wamfa eye nani tata mesia nso ama bibia nsidi abetimu nkyeremu nyina na so obode adaroma nti oba ho ban bibia ni wono mo besie yakore totin ODI Electronics ya na siemu na adaroma nti ene ado mamu ensam ede enam atem aboabo eye People's Assembly dwumadie no eba so oti eye wuyetemamuni kwa de a na pesa aboabo tumpon konkan faso do ho ehyemu bie Jubilee House de bedia no Jubilee One House tre ho Jubilee Hospital ya Zabia mapa every Jubilee Hospital ya Zabia mapa ne okon mapom ni sam de A1 okwa pempa so na ho atọ na afei ubu ba yanzu ya tibo ene ebeche krache powers papa ntia bi na fa wie Ahenkan marketing department so ya no sika famu bimpama plaza hotel bi plaza hotel so sa mayeska alhaji hankuri enterprise mi boni ni penemani akago him ono so adiska tu achi se bam electricity company of Ghana ACG for den Kaibo bi abetum nche wom so eboa aso yasene afiade shimama ensimi yasi no koso adibe etwagu live ewo Facebook ni YouTube de yanso ba search Ahenkan 93.3 FM na do adwenche aguo no sanso ena 0594 841044 0594841044 text message and WhatsApp yabekenkan ediamon kase yi akenkan for beti enkan se yede brɛ eyeme kwaku anin kusimene adwen pa hene Kofi mensa adwen papa na papa endi wanim kan afia busuafo ziwasum ensam no emu enchemu na eyade so se information centers awodo ababuru besa aduonum ana moto Kasiebo no apetien me fom samba ma won ma sa na edi Kasiebo no nkyiremu edi besom Ahenkan 93.3 FM Ahenkan Kasiebo ye bomua enunti Kasiebo mu batianka ewo End Time Information Center achim asanteman Kwasiapia online radio ewo asanteman tamu Kumase Aluma Suta Information Center ewo Jiwani Kwanta God's First Information Center achim betnase Alternative Information Center Yawsero Kanyame Information Center ewo achim achikrum Cooperative Information Center ewo achekrum Die yesu tumi ye Information Center ewo achim dwaha Awurade na ye Information Center achim apreku gode why boafu Kojo Kumi eye David Ba Information Center Dimpa Information Center achim asane Kosiewa ewa kosiewa krom Osono Information Center ewo achim esam Abnasemai Information Center wachim abnase Nyame ne hene Information Center wachim ofosukrum Ena Nyame Asam Information Center wo achim kroba se eye nida so ne Awurade Prince of Peace ewa strasi Somoa Heba Information Center so som se twitwe ewo achim dan Intiamoa Junction Peace Information Center wo Kokobe Eno Sewa Information Center ewo achim anyina se Ko Sam Information Center wachim achiase Keka no krobo eye Adom Information Center Peace Info Biz Watercracy Tokuya Ebutu
Achim Odumase. Adwempa Information Center Jinanko Jama North. Chidom Information Center Ewo Achim Adubiase. Bono Mantemu Abapa Information Center Goka. Sumnyame Information Center Eya Chirimenking. Nyankuma Ase Eya Nanapia Information Center. Dai Kingdom Come a Police Zevo. Asioko Jama no Bono Mantemu Eya Duaba Information Center. Mo asedan kan se unya bre na unya otwan honhom adp so ama ye de eye wonom so moboa ama ye kasebo atre e ma kokko gana me ye de om samba ma wonom afei kwani mu atene ensam no emu nkyeremu enie mo piafo ye se ensam no ase na busuafo pepam no kasa de sadia da ye ka no empanyufo so obamafo ne de nam eho apaso eno entimpempen pa de obama kokko gana me ensam a edi akotene a enya agro eye galamsey eno obi biara ebie na no otwena no abia so a wo ka bie etre se galamsey no esai sabi mpadu asa oba de ne mapa wodo de adom yen ensuo ensase atese ese no anya de ketwa ye nyina esu nim se nipa da sani betimi atrate asfasa asiso anya pomde mapa gisi odidi emanafu eboma eno ati no gisi onyansuo eboguso enti nsuo ne aduane ani wono ma ebe ya den se nipa betimi atrate asfasa asiso emre tentene enso emuo enu ntenwa konya ase ye nyina ya sode waka na galamsey ko no ye hwene eboa ma aban no etimi eko na emra se baduane ojam de ma de sia mo eye adanse asokwa abato empesu aso ne manyafo keti Hammond akasa de nsema de atudwa etem se galamsey ya obi abia na no na amafo ya galamsey na amafo ya galamsey no ena ose hwan mo na eye eno ya question mark okape no obi aka na no atum ai na wase ya de a ha dwene pa no kwasam aya ba akopɛ Ghana ni bia no ubodurama obia nim enkrofo a sɛbsɛb mpraduasa wɔn mo ɛyɛ saa galamsey yi na so obia pɛsɛ ɔde ne nsa ɛbɛ kyerɛ sɛ asumasi na ɔbɛnten aka ho ebi etɛbɛde na galamsey ko no yɛtimi akɔ atimi atu aseɛ wase ano ntem kwadai afen so yɛnyina nim sɛ ɔkɔ aseɛ ɔnom a yɛde yɛnsa aseɛ mema nkrofo bi ana wɔn di su gala na sɛ ɔbɛhwɛ video bi etwaguo kokokuani ma papa wɔso ɔno na de ne kokko di ama se yentu eye eso agudie na wo so hwɛ saa nsɛm yɛ kɔso a na kyɛ sɛ galamsey ko no yentimi fa ho subuo ne nyina ne ho ntwantie ne nyina no ɛmfa nso aban ne sɛ aban no ɛna ɛnyɛ n'adwuma ye wɔse me ɛne wo awutie aban ɛne ahemfo atwotwodo ne ani ntena kukudanfo mo Ghana ha yɛn nyina yɛ ka ho obia yɛ na adwen sɛ ɔbɛboa ɛne galamsey no ɛyɛ one touch yɛbɛtu aseɛ na mmom sɛ nkofo bi ɔmadwen sɛ ɔmo ɛbɛyi ɔmanim na wɔno mo de ɔmakoatia galamsey no nemom ekɔ underground a ombe yi adwuma mapade aboa se galamsey betintim dia ene aban ko no nyina no aye okonhunu ahofo no kwa be no omunam so omutimi ba ye mem ha number 1 all right so otumi ba mem okay oye otumi ba I don't accept say onim mampam hwe asase no odum nyim so onim so enti obi na de ne ko ye Ghana ni obede no akọ and I say ye nyina nye true to ourselves say sa na ye say be say o mind na I will come to a point me na ye be ye dai adai enti me dey some latitude or why between a titan e ni bi sap e ka bia me feel say a point will come abai between akase brother bagaze ma ye bia abusuafo wei ayemra sebadwane de ma de hyomo adanse asokwa abato mpesu aso asantemantemu onimonyamfo keti Hammond this time around wankase maburu no mutise kube na emomu no wobɛkyerɛ nneɔma bɛboa ma galamsey no akɔnanim yemfri galamsey ne yankɔfam ngo ho enche bia na babeto odwa se ayoko Ghana mra shebjofie meche Ghana kuma dom kuma wo Ghana mra shebjofie meche endi zamanyoko no ezu eyeza ezu eza ezazu ezuza ezazu ezuza ezuzuza ezazuzu woma kwa tabira asem bia ba na asemo mutabiri ba ene se wom se aba no woma twena se fiti opepon bosumi abesi march bosumi na se bosumi miensa ntam yebeka se first quarter ewa fimpinu ni aduonu mienu abane mra mebua konta amfa sika boten $100 million every Ghana's petroleum every majira yehu abane mra mebua konta no woma twa omampani his excellency nana adodan kwakufu ado ene na bede che doctor Alhaji Mahmoud Baumia womu mienu womu che womu atwa ma womu ma eno nam so amajese donkuma yi abo woma nya nongo woma kan wasem sa womu nya no jibia we nam so amasamikin
owura ba ko ka wo medinku tawoma New Patriotic Party NPP amanyoko no osono eshi rado kafui amega ba bontin say wa mo hwe the end is for you ade amanyoku adi wom si wom de ebede na ko ba ne santi DC eja global discipline pa na asema wom kan ni na say owura kafui say the end is for you sabi ya kwa se bonsam nyoma esan say NPP aban o mampani na nado dan kwagu fodo ene na be de che Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ni abrepa wo mototo nyoma said bi o man ye be pre yankanko de ato apen wo be hwama na gyan naso nanso NDC for de ade na wo be se ade a ya ka twam ana ade ani nyina so bia no ene wo mo yehu dede said bi o be bia so be yi aban na dwen de free de o ye no so no de na baba bi fufura be twe na san amampunto ni nyama o de ka kan no atwa san eno owura kafui amega ba bonten say the NDC for ye no NPP aban no ene amanyoko ni na wo mu ni adajo se nyoma bi so mbe se o mo bre aban him an o mani apu o mo to sasabi de mo ne hye so ababe ya no wo mu nya adaje kra enu ti the NDC for ye ene de mo ka ka no enya sa abra no kwa no mbenya de mo mo no so no aye ne ye wan Ghana you say minority issues no dey bani nyina allegation and it is something they are alleging I say ye boy sirema ka bibi na ye nyina so and social media antikwaku say wo evidence bia na de ba and say na secretary of social media enti eye me na kakra say mo amosimo akone mo akwa niema na afedie mo kasa no na afedie mo yusu say eye allege mo susu say sadie we na ekoso enu anti ankonkoda wo yenya ex-president John Dramani Mahama unimode na wonim onsam se ne obeka wonsam no na ono so no any statement no odi yesiso say alleged diversion of 100 million ade na wo allege no se wo allege dia na wo de facts ba beto say asem ya American eye no kreturo do wonsam na America na eya yo mo say ye koya no dodo eti yemfa bibi mu eti ko se da ben na NDC fo na nkasa on betena se nyansa se Ghana for ye descending you move from the state now no more for see what short memories no you want better things on our hands to do we eye kafui amega KA na wan fancy onu mo o kan wi na san to so ka biem say ono de ni sase ne bo pam na obom hu a che endi samonyo ko ni so no kafui amega sebi wa wada hem ne busu ewo hwi na zo e bema mu oni endi samonyo ko ne to ntia say omo wo mu ne fakitua bi wo mu fa adanse nkrata di adanse sampa NPP aban yesi omra bebu akonta bi mfa sika boten 100 million yo akonta bi e wa fimpinu nya duonu first quarter e na aban ma meye o si wo mo enefu akakrebe mo mbra enfa dansi demra o si NDC amanyoko ya teno no mo afie enefu makoma kunsia wo mutumi fa dansi de bia ne nyina so bia ma bonten na so be ko mantwa mia odro na wo mo de ye wo mo tsese bi de wo wan so na no pomu nya duanu ndi no mo de atwa piatwu wo mo sen owura kafu yi amega en quantum ponsam ni atrosam no a yenuanom NDC for de nenam no it is high time say we see a kind of crachere won na mo ye bosrum ka etu futuro egu Ghana fo anim they always go ahead just to make the waters muddy enka allegations here we ka de chi anopai 6 days from now nanka ye who documents be a air fly say ade na mo ka ne who documentations ni but omagene ne say utu tandrums bia na esi yetumrika na minister ba be yi ano ade ani na so no no be yi ano enye no be no de ba be ka to say wonsam na o kan ye kontomposam aye what better things on our hands to do and my metra won kan tell me say ade no o allege and the moment you allege no o pese ye gi wo bosirem nsam nka no edi we aye communication team member man New Patriotic Party NPP amanyoko no owura kafui amega ya ko yen anim anumra no sia Ahenkan Kasiebo ne egusu ade mu chemu ade asomwa ahenkan ade economy ansa atripom ansa kasabde eso yede damu abe fonten so Facebook live Ahenkan 3.3 FM YouTube live Ahenkan 3.3 FM www.ahenkanfmonline.com ya ko yanim na enja ye well aya na otwa mu no awie yanim won ma ana nkrata bi efri eye asoamo ana hwe asankafo dwumadie ana ne ntotoye eso mekire Driver and Vehicle Licensing Authority DVLA one ma ka kire ba ye
na ye eye ebobo some no ne da to so eye aduonu enwotwe afimpinu ne aduonu mienu mo eye 28th September 2022 na nkrata na de akire nyina ne se eye DVL fo ana mo ka kire eye ahyenkafo amo makoko ganam ya no se ne eye ahyenkafo wuranom asa sisi ano mu dwumadie amu edie de aboa se bia wo ba beje nkrata bi de afiri o maso eye lances wo beje lances ana de bia ba beye bia wo ba renew ne nyina charges ana se edie eto ana ska wo betua wo so no o ma pija buo ni mu o ma pija mu ano afiri ase enra eye edadwoada October bosome ne da to so eye miensa afimpinu ne aduonu mienu mo na o mo de nkrata ne ba ni fiada ena ne dwoada eye enrada no efiri ase atese o mo de yinse na ase ase na no ena senkafo kabom kuo ba kwa wa Ghana anum eye Ghana Committed Drivers Association wanum se asemwe pa de ya no ane se na amene na wuti bi wo hene sa wode eye atutua bi ba na se je bi ba na wonum anu omu di dwuma no wanyi obi asutire wonu obi ansim konya ofiti ara den ka ta ba se mafiri ase na mafiri ase nso de mejeje de akomanim mejeje ada mejeje o mo che se da bi ekoba ni sa pa de no mu ni se DVL fo ene eya senkafo ne ahyemfo awura no mu nyina o mafiri ase no mo che se enye wenko ani ade a DVL fo aya che se wonum aba bontene amu no mo nya adwene omuzi nche bebre anase nuoma wudo bebre na no ana ekoso DVL fo no makachi omu senkafo ene ahye wura no mo wo mo ene wo mu ko benkromu eto omu sira se be ye kampanfo hwe na sa ahye no omunya bibi emfa ho DVL nka yenimu sɛ even PRC ɔmo baga toto nsuo ne kanea bom no so ɔmo ka ɛto kora kɔbɛyɛ bosome ne akyire yɛ ho stakeholder consultation na ɔmo de ba na 28th of September ya ɛna yenya release bi from DVL na ɛyɛ yawo da ade akyi da ɛsɛ ɛdadwo da ɛyɛ third ɛyɛ nra ɔmo toto ɔmo fees and charges mu na toto no mo toto mu no so no ye hu percentage bia we release ne so eno an so ma trust wo so say wokọ o ma share ya no a na obi hu say ebobo ho no in fact we hu ye na ye na kakra enima bebre wo ho ekoso DVL a che say abofo no Ahenkan FM Adishmama ene awuti ye Ghana Committed Drivers Association one mututra ni Owura Charles Danso na komadwetwe nyina akwaso ewo ma atedwumadie so ene anopa wa bra obobo fori amanfo agi na kunya kase no ana otoato ahoma no ne no atwetwe nkomo na opanyini eye Charles Danso di BP so biem akire mu se wo kase su people Monka mo tese ye niwa no wo eye DVL ase ho na nka ye 5 cities ena wo monka ta so enso mo de koma opticians no akọ 70 cities from beginner no and obi a okoye renewal and replacement no 50 cities instead of 5 cities na wonu say nde ya o matoto o charges mo o de yakoma opticians ni ade no 5 cities no mo clear o mo da so jeje wonu say L plate kura ka wo ye learner o mo de be ma wo no o mo jai ma kokora be ye 2 years so sika ni nyinara o mo fa se sika no na o mo mpese ye be pinpoint eniema bi o mo di yen a yeso ye bonyo so nti na o mo ye sa kantan cross kwan ya o mo de to ni amamu akosoro bebre yo edi DVL den ko mu ni akwanya bia so mbeka so mbetoto omo ni amamu biom Ghana Adishmama wey ayo titinani adima Ghana Committed Drivers Association Owura Charles Danso ana wotenenka eno sa mike okọ achim dan abeto ampeso aso bi na okọ kade abeto ampeso aso na okọ akwati abeto ampeso aso buadua any crowd a be member crowd to pay makoma nan ya ensuo se ma bie pipe Ghana Water Company for nsuo ba no ema die nti o mafo be fra se abisa o se na dada na akoba ada Ghana Water for nka bibi nten ya wo maka bibi a chan nka news ene enso ya de tumonim die atiane se Ghana Water Company Limited dem krabata wa payment mu ene atum da Ghana Water Company Limited management akabom akoto power supply water plant no supply water power plant no wo makwakotum die nti wo makwatum ni se wo mu chema nsu a eya fi ama bremu akwakọ yiri ayiri manyasam kitwo
na wɔn so baabi a wɔn sɔ ne nsuo so dane daniani nsuo nsɛ deɛ tie bridge n'ase ɛni pɔtɔpɔtɔ no baabi a wɔn sɔ ne so di aduro frama ɛni yɛ korogyen no saa beaeɛ no ɛbɛn bere mu nipa ɛna nsuo yɛ yiri atɔama samiken afa wɔn mo na yɛne kasamafoɔ de ma Ghana Water Company Limited ne nkura bɛtɛ wɔ payment mu owura kojo daase ɛkasa na ɔkyerɛ mu sɛ an no korɛ ayiri aba beaeɛ a wɔn di dwuma ama akɔ atena yahodro mu ɛna afi titiw baabi amfidie no gu a etumi sɔne nsuo no so mani ya krokye no saa mia ni na no nsuo no bi akom ɛdidia fama abu nkama afaso ma wɔm di ntuma ɛkatwitwi die ɛne asɛm kɛseɛ paa ɛna bɛto akyemda kɛde akwatia boaduane ne mpɔtemfo ni nada ɛno nti owura kojo da asese wɔm atum kɔtwerɛ gye nsuo no atia kɔfam yiri na ayiri no akɔfam enti bɛyɛ busumi du bɛyɛ na ɔtwemienu bɛyɛ na ɔtwenmiɛnsa na ɔtwennan na nsuo no yiri nkɔfam a sɛ wabie o pipe nsuo ba ne sa owa unhu bi kra owura kojo da ase ɛsan ato ne nsɛm so ka biem sɛ ɛsɛ de akɔakɔ ntimfide ne ntumi ndi dwuma ɛsan sɛ ebu ɔnom a ɛwɔ sɛ wɔn ebom ɛma emu wo ebu ɔnom sɛ nsuo akɔ yɛ yam mefia bam ne de ɛkeka ho ne nkyerɛmu eni sɛ yɛba bɛtum po yɛatom mpo na sɛmɔdɛ wɔ ne sɛ atomɔdaa yɛ system no sɛ yɛreservoir kɛseɛ no sɛ biribi si a nsuo mu si yɛtom kora no a ɛdi bɛɛ na ansa na afei yɛnya ho nsusuasoɔ no baabi no woka sɛ yɛato plant no mu a ne nyinaa no sɛ nsuo a suban no yɛtotɔ na ɔtwe twa mu yi ɛba na ɔtwe awieɛ no di ɛnya yie paa ma atomɔdaa plant kɛseɛ no a ɛnɛ supply nsuo ma atomɔdaa ɛkɔ boa bi ɛkɔ akwatia ɛkɔ akɔsi kade no nsuo yiri fa bere mu no ɛyiri ɛboro so ma nsuo no nya kwan ɛbobɔ wura a ɛdan a yɛasisi a yɛde mfidie yɛ pumps ne yɛ fidie fa nsuo no deɛ ne deɛ naka mfidie no sɛ yɛsesa bi anaasɛ yɛpepa bi mu anaasɛ yɛde mfidie bɛbulo mu ne yɛdry no yɛtwɛn sɛ nsuo no bɛba fam anaa bɛwe ne yɛtumi akɔto mfidie no ne ayɛ saa mpɛnsɛmpɛnsɛ mu no wei ɛyɛ owura kojo daase na ɔsan atoa so ka abiem sɛ enso na yira ma aba Ghana Water Company Limited biaya wo mo so ne nsuo so akyem dan etumi kɔ kɛde buadua akwatia ne npotam nyinaa no akɔkɔba ne sama nei wo ma tum kotwera ubu pipe ɛma no wɔse wo mo gusu ɛyɛ ntotoa de nneɛma tutu akwan mu esan se mprempe bɛ na fo mienu kɔ miensa de wo mo ebi wo no ma ebetumi asoma manfo bɛyɛ nafo mienu de kɔ miensa ntem na saa mienu miensa no wo mo yɛ ntotoa sɛ woma ebu pipe a womu twa water bill hospitals awodro schools awodro eni nyumaku ankase tiese yese ye pipe no yatum ema ubu ahema eni sa nyumaku ni nna no omo ye nhyehyɛ sɛ obia bɛpɛ tanka na ya tanka water na tanka bebu bi papa tze de kogu kwanzo no na de abro tanka waka na tanka water no akwakofa ba de be dia no ti sa no omo ba bɛkɔ no tom som ba be ni se ya kosise nsuo no betia ba fom ama matumi adin fidie no dwuma na sense ni dada mu aye na dwuma apo ye tuma so ya share mo se rebe se na tiwo se assess de kwa na rebe ya cha na otwe die na so na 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 otwe nu no abi e ba ye be ye sa giti na wie no ye de nhihye gu na kwa mu a ye be se ye customers ye be tumi se bi a obenya tanka akotwe shi na free ye plant na ye su no sɛ fidie no de bia waka nsuo no yɛbɛtumi ayɛ wobɛtumi akɔtwe anasɛ baabi a the nearest water company yɛ point a wobɛtumi akɔtwe nsuo biara no sɛ yɛ tanka kɛseɛ no wobɛtumi akɔ no akɔtwe nsuo no biɛti yɛne hospitals ne schools no mo a mowɔ m nɛ yɛde yɛsɛ wɔ mo nyinaa yɛne ɔmo di saa nsa wɔ soɔ no a ɛma ɔha no yɛ ho kyene bebree saa ɛne yɛ a moti yei ɛyɛ kasamafoɔ ma Ghana Water Company Limited GWCL ne nkrobata ye wo appointment mu owura kojo daase adishimama ye ko yen anim na mbomu no ma yen na yen aboafo nso asien na afen so arawosem ato eye achem aman kotoku ene bosome ana afe abu akwaman no abusuafo emu orem krobokra nso so ehyem bi na giche se in all no appointment mu
areho na yɛde mu nkyerɛmu anso de bɛba na ma yɛnda Jubilee Hospital for ase esanse wɔn mo adarumenti ɛne apɔmuden nsam deɛ o egyanamo so ɛwɔ akyem ne patamu ɛti wo ba made kopiem wɔn ma sɛ wɔn kasa na hododo wɔ anase sɛbi o odi hye bi ɛna ne hododo no ne mponi ne mpomu sisi so ne honam yɛ ne basabasa wodi ne kopiem ɛwɔ no ma so yɛ mo gyina ne so kosi bere obenya apɔmuden mapa ɛho kohia sɛ wɔ sɛ agya wodi mmerɛ kakra ɛwɔ yaso yɛ wɔn ne yɛ hunu yade pɔtee no na yɛhu ba bi ɛwɔ ne etu na se ɛde ma wa mensuro kura sanse yɛ bia yɛ wɔ ne mo no wotim sɛ wɔn bi esanse bia na kasa wɔnte bibaya ɔmo gentete wɔ apɔmuden nsam yi ɛne ɔbɛkɔnya agro no atwi nani na ne WhatsApp no so o posti anu o posti o twitter anu o twitter ye wonem de ente saa ye hwe so obi a ye na dwuma nibira so sanse nipa nkwa ene ye hwe age ade asi wonem sanso ana biaye a ye de ye hwe eye mbia o mogya mu utunso mu sabi kafra che se odidi ana de achame wajanan mu ne nyina no ye obiaye wonem a ye hwe saa nneoma ne nyina se de betimi aboa me ehu yade pote a hawo nipadua no meche laboratory no ebi sanso ene ewie na ekoba se wose ma wunduru a ya ntwere ndo ni ma se kɔ na kɔ chinchine ekope bi to da bi ya so e hono ma no ye wo eye pharmacy e hono ma ye provide enduro no enso ebi e hono ma eno achi eye antenatal care me pa chow wa fa furu a oba tutumrika eye Jubilee Hospital ana wasadu ani akire mo ye nyantobase ya hwe okopem ebra nyakopo ba hwe wasumdwe mu enti wa fa furu no mu na no no akɔ honom ne ahwe saa eno achi post nantal care no so costos kobase nei akran nya ba di ati asfasa